adwene ene nyansa enso ade ato ho na bibia aye kama ahaban heba measure dro no ewe dwaman so meba to se wolusu appetite anaso opa aye menstrual pains anaso menstrual disorder with cc ena ye ya empema gro wontimi mo adwumaden ema oba eni enje ho ebre na wiedu se obenya haban dro ni bi na onso watimi anonom se waposo ena ye ya ontimi ensole enko adwuma so a nya bia no so no ebetimi aboa yanko Philomena Fosia Estata Mateba womunyina ewotwana se na me pacho yosofo JE Mensa Drugstore ana KJ Enterprise eho okwa wonsa betimi akabi Missy Heba Danny Heba womunyina ebutukuma se number no ya 0248277708 na me pacho wonso wa from penyefo the big family enterprise ewie main country na tie for say meba to so open fridge a tabletop and open meba to deep freezer ni nyina no oko no akwato de meba to no achiro no say open your television won sabet make be air condition wo mo de na air for papa esanso ye papa say meba to ba na say wo de no obehia cylinder microwaves blenders outdoor phone outdoor sewing machine decoders and a wallpapers na omo air tombi o ma so ye yamfo ye ni enchiremo e was such a say baby a former filling station omo eto mo juma no a na omo so ejumade no e koso meba to number no 0243920371 na mepacho once wafre Youngson Heban Center mepacho wo pomundro ni bia wo medi nupa na abetwa manso Youngson Mesha mepacho ya typhoid ya menstrual pains mepacho ni na Youngson Mesha na make for the amount Youngson natural causes mepacho mpema grow na pema ototo papa so wonya de usisi na ya ohunsuo agena drono natural capsules no and I make for the amount now phyto capsules gono candidiasis sulfurous and also the white drono phyto capsules and I make for the amount now cold capsules no maybe I yes she majuma cocoa and also the no mutimo team ontimi nya wona yi o ble papa answer na connection aba na money 0244 7235 41 na bipacho also wetimi afre ma yanko yesterday bimla ye bad yakano ye be sanso atoa so edu ho enkomo ediama champion mind Bugatti. Yeah, Losky man. Once again, good afternoon. Afternoon, chairman. Yaba. Yeah. Yeah, the amana nsem na kogu. Yakano se ba na ebidi ho nkomo. Minister transfer update latest ni na go pono so a ewie o de bran ye na tiefo. No an ebidi mo nkomo. Okay. Losky un say the omni say FIFA Club World Cup na question 19. Okay. I shifted to do no attention from the transfers. But I'm on for so near because oh yes. And I'm here do my season no service of a okay. Fixtures are our teams are all no who or moon clubs on be meet you more. Okay. And Chelsea said you share first game we are ye bokum. Okay. Losky so far there. You be the moon come kakra because players out on a movie. I be yes it should be a stable confirmation number. Okay. Ebi so to play more okay. Ebi so didn't come up. Losky so far there. Ebedi komo transfers because they very necessary. Hunya de mama na metiefo. Yebeti mama kwa chairman homla na beba na wasanso ababeto aso de mama. Sports MP, good afternoon. Yeah, Losky. Now who ye dey? Yeah, me adumbako. Okay, ye the body ase. And unkomodi no dia fine. FIFA Club World Cup. Competition ongoing for Group E. Any group. Jene in Facebook na you slow kakra. Jene in Facebook na you slow kakra. Network na maniema you slow. When dey sheda anye you grant. Ba mo fanche ye. Ye ya famu de bia se e bia betutum kama pa. Technicians ne go see very fine. Let's get in come kakra. Okay, ye tie we. Young mama exclusives ne kakra say wunya ni ya exclusives na ja. Okay. Very necessary because hana. Okay. Papa ni nyina wo. Okay. Hana ne pani nyina wo. Ti mama hwe say the clubs now supporting no. Momodin sell better was within. Okay. A world exclusive. Fantastic. So we are latest thing about exclusives na here na. Munyi masum na Manchester dey be dos won
So far for now because Momo Juma on say ya da ni ada because Chelsea Manchester no Losky senya okay no my nin komo Manchester so ya fantastic Losky yes very, very important baby we na we papa baby fine okay you deal Losky on say Brentford on say they be American about Brandon Bemo Medina on komo Losky yeni Liberty especially the sports queue no okay why are there pa say you do commerce and ko we pay ya na inya ho asem ka Losky the omni say on some mekato say hospital for new coach in Thomas Frank oni akwada we ye Jimo Brentford and on tibra wo ko no no decide so deploy be ko okay now Losky initially Manchester for the 45 million pounds ko e ma Brentford catch them say see a player when ball our bonnet there okay yenye for now the aka is Bemo okay Obe Manchester for player and I think say ban sa who here papa e be Philippa because me follow no pa o no ni bo papa any time bia ni news me follow pa say empire me bo answer me bo Manchester no mbo ba de ba kwa Chelsea for nkura ne say ni nuane Onana enti so he Onana na wo hwe ade ba ko nso a Onana o say me bo na ba so na wie say waya ade oni na etimi convince ablante ya so me bo Manchester no na ebeboa no no kwe na bra bon ti sen na wono so kaka oh say nye bad okay nye bad at least 8 goals there obetuma do in the season nye bad ti Losky so far there kwe there Brandon Bemo be ko akosia kan Manchester United fantastic a very painful one good news very painful one good news pa Losky yenko Italy okay na ko akata ba ko ani de La Gazzetta dello Sport fantastic ene dia betu just say on say that me can about Abrante and the Brandon Bemo na Losky the omni say say Manchester for nya break for a striker minimum de kodi entia say you need striker for now there be sexy or Highland oh there be omo nyina ombeko okay na Losky na menko a sika na mudi kan de call 45 na Brentford for reject you know okay na nka mo shift ya ko mo skin also see academy Fiorentina Fiorentina na Sofia na Rabat they throw yeah ono de na 44.5 million pounds 44 and the question sanity denka yenyan Brandon Bemo nanka yenko fa mo skin okay Losky so abo PSG abo Juve and all Fiorentina Losky un say bani po bi ka chana mu say da bi sani ade ni sikono e ka se yedi ahokire chi ana se ka se yedi pepe chi a okay on hwe na ko fa mo skin aba na ade na amfa obo e batin na pen so far scan de nanka aso to mu ni say yempeje sikanim yenko fa Bemo atense Losky kamo skin bank be boa because ono de e de anko be hwe egu ma ye Losky on Nicolas Jackson oboy niko on fa Randy Kolo muani entro so ma ye se na profo kan no akotuntum no mo de blacks de mo pe Losky nanka Chelsea nko for player we no na buy no yes next ko ba sa ko ba ko kan Losky nanka Chelsea nko for Kolo muani ye pa Losky dia mo na ko ba sa ne se e bra Chelsea bo EPL games no Jackson tenya red card hunu bi obi adwon awonte ase ye di kan no nanu ya FIFA Club World Cup e kweswe mulusu 3-1 no oba ya the first touch anu obo bi nem okay no mu se da bi striker bubu nem onya de okay na ade ba akukọ hampani for ne say weekends ya osan so ko di ni birthday na nidi osan so je no Losky timpan fo mu sa kwada dem say football nan kasa na problems or the match Chelsea no football ni to nyina ni ono de hano born into nyina ni oh dabi ni birthday on nyina ni born ti Losky wako see team 10 against 11 Chelsea ade 3-1 o say kwa juwe then you guys go celebrating the birthday no no postpone for another day yes so much Chelsea for Sunday normal Losky unum sade ba ko 60 matches okay Kolo morning as 8 goals obo Juve Losky on bad okay fine player na de ba ko Juve for so can say na nko ma for sika de kope Osimhen okay and Victor Gyökeres but o mun sa akoda we potentials no was so okay on be maintaining no and Losky amfa mon fa ma ekwa mon fa ekwa yempe and Losky so fa Kolo mo Losky one Chelsea player Losky enko Arsenal say be I can win SMP okay already Martins will be Mendy aba yes say o mun a striker and now Gyökeres a chance Sesko okay Losky the mate say Benjamin Sesko be ko Arsenal okay omunim panifo atena say agrone da so no we giant pa okay 70 million pounds amount for two players matete Victor Osimhen bi ana Osimhen to Arsenal dey
on fan dream ko. Oh, okay. So far, for the course already can Manchester no pay. Yeah. And Arsenal for Nangasa, Akaso here says Kuron, and I joke as an okay. Almost a coachman. Okay. The community and okay. For now, the Arsenal for it's ready. Okay. For Benjamin Sesko. Okay. For that we could have you on the ball. Oh, yes, so a fan player. On the ball, fan player, Bas never had dream. Losky Yanko Napoli, Kevin De Bruyne. On far Quadani, dear the Jag, Gelation to some Okay. On say, I'm on for a top player Bocao. Only they say, and two more on fine, yes, Mr. Bromine. Now, Losky, Udim. Say no, De Bruyne a catcher player and the dear the girl is share. Napoli now, Ocorum, on me pa. To me dinner cheap. Oh, mammy, and I so command city. Na damn for pioneer. Oh, okay. I don't know South Africa crown. Mean sure. But we don't say South Africa na be a bad damn dear. Okay. But we did the end there. I want things to you. Okay. We didn't get broom plan or bro. Now, I did back what I can say. Losky. Napoli for na kasa sebe dia kan wages no onte so okay 300,000 million pounds a week is Napoli so moye do e moye deses ka for no ba say yes moye de pa Scott McTominay now oh yes eti loski dia ko na dia kan say ni sika na oteso dia okay loski de na kwada yo be ko Napoli ebe bua no 29 years ebe bua no because he say we very new players na Aba City na no mu share 6 squad na no de ko mun ka kwada we bi dia ko ne loski dia kan so betina ka tua so na ku sia kama Napoli loski Florentino Perez president edema team fan say Real Madrid yeah na loski unim say already yes o ko Liverpool so ba ha this season now Liverpool omu sign Liverpool for any blow na fa Ibrahim Konate to so mame bibini ba ko bi loski so obo achiro woni okay onimbo no be Van Dijk na bo achiro yes and the next player Jogo Moyes won jare kwansa mo yeah loski Florentino Perez dia to Xabi Alonso anim so oni akwada we nhwe se open body no pa achiro no nkonko fanamla be man because next year contract be body we okay they say depend on Xabi so pa akwada we dia loski okay born dia onimbo okay so penkwa dia penkwa da onen Loski kwa da obetua ma be sia kan loski yeko Manchester bi mu for Andre Lunin eto so mame loski on say we 6 years we second goalkeeper to table control loski na odi kotu echi na no save so you saves be 10 o save che bi pia loski tie we obetu echi obebre okay Madrid no ya o timi nya bi na okay kotu ansa babu okay okoba kro be sa Manchester ko ho ana Manchester ko ho na loski di omuni se ni agent your friend say oh hey Mendes also we bigger guy oh yeah yes na loski di all can say San Manchester for can there then there should be a swap deal Andrew Nana to Madrid almost answer the 12.8 million pounds in count na Madrid for po nana there and also the problem no set agent no until no on the can say the best option is so better next na so nya bi modia ka Manchester dey ko monyi na mom se Madrid force be pen so ya asem na wo ye agent a eno je say o prefer player koma o team o say o player bo ho dey ba nye se bia o prefer player dey amwo agent for no no mo delibo man na deputy agent for no o ma dwe mu do ate o ba adwene strategic obeka team no beka sa me o na me dey ye den ene ye me dey ko team foforo strategy oh Mendes o yempani place akese oh yeah ebi no una o yeah wa bin e dia mare dem pren kwata say te be push akwada we say ne sa na tiam so me furu akọ kokoto Losky me say o mfiri won mfiri won chente strategy na Losky oh Mendes na o adwen kase and Onana plus 12.8 million pounds hey Onana mata oboka o ra Chelsea entomo kada Losky on kwenim mo nto keeper moka wa kwa ne sententi o we kepa let's go no Madrid de biem okay unim say Isada Gula on say no start yes now let's go say for now as Xabi Alonso buy no o you no okay they be Rodrigo bo that position be Losky we check games our Isada Gula why starter oh yeah and until on say be na kasa ko be ko Leverkusen but Xabi Alonso say Isada Gula until am be na man for kasa Rodrigo be ko onumbo ne bo akra no ye good onumbo ne bo wasanso che go ndura Losky ye kode de Adagula tran ebeboa asha Rodrigo beko okay ti asemi na no Losky na yenko Crystal Palace yenko next picture Mark Gay we Crystal Palace for captain okay onimbo obo pa Chelsea for kon last season Losky Chelsea enya na de omu pa ni say Losky this season opetima esane pa Liverpool
or England. Okay, last season man shadan sane Oman signing more players. By for now they more pay a lot of players abeshim. Milos Kekes, foreign vet, Jeremy Frimpong, George Mamadasville. To body can you mean every Oman just players ebano. Pretty me I'm sad na ya ni sa. Losky now say say Gerard Kwanza. Where center back at the Liverpool or call Liverpool sin. But what I say. Okay. You say play o mu hian no pa e magay. Magay. Yes, we center back the Manchester Palace. Okay. O kan hobi no mu GFA Cup no visit in sem no. Losky so far dey ko dey. Woni. Okay. Fine player. Oh, I know that's no. Losky Liverpool pa dey omu ye yafi. I know thing. And Losky Chelsea ni Manchester mo no ye be ble. Ye be bro. Ye be ble pa. Because the players are for any sign on. Ye be ble. Se famo mo nko ade ya so be. Some CNS for be tete asema we ade no fa de mo kunya. Losky dey ko no say Liverpool are going for this player. Omo so man here, omo wie Losky keze. Ye ba studio no man say or to play move ba. Omo bia we e be next player. Okay. Losky ade na ehun. Okay. Na Losky Paul Pogba. Pogba. The Pogba, yes. Say Losky my break my tape for us be confirmed. Okay. Say 2 years. Napoli 2 years. AS Monaco. Okay. Monaco, okay, Monaco mo. Say wana Ghana ni Salisu wono. Salisu we free. We free o. Salisu ko. Okay. They say Pogba coach 32 years. 32 years. Yes, wait me akofa. Losky. Now only say Arsenal for access 2 players. Omu di ato Mikel Arteta ni so oni baako. Baako e Joker Stan Meka na Semina Seskui. Okay. Na Losky say no. Arsenal so we on project no mo dey bana. Say na Meka Losky. Sesko will be their target. Okay. And to send the man so many baako. Ti sa amfa dia. And they no na say. Assembly to be Losky coaches no. Ye mo mu so press empress ka bu bi. Oh yeah. So would say we na here. Okay. If Sesko to some right. Do we CCC no be you? Sanity. CCC they be seen so no na say. O table na kwesi akan dia man team. Sure. Losky Arsenal. Okay. For now the coaching chess so here Sesko. That's how it is, Losky. Okay. Now Losky yenko United ho bi mu. Play we one enko. Sancho, Rashford, Højlund, Garnacho. Menya nko omu nine ni na monko. Oh, Debbie, back veteran. Also mu na kratan. Sa, I don't know so mu nyina atena. Losky na so far omu nyina no player back on very possible say Oko Rasmus Højlund. No one there so. Oko Napoli. Okay. Meet my breaking out there say send there. Oko Napoli. Yes, Antonio Conte say ohia no. Okay. For now Sancho, Rashford na you mama kan there. Losky about my transfer. Rashford say obekọ Barcelona. Rashford. Obeko bet Barca for adwin se sia no wo Nico Williams so. Okay. Nti Rashford na dia wotom so tete. And Aston Villa was honso na mfa. Was on fa where are no amfa. Nti just for sabet tram so. Omo de nkomo hia no. By independent player. Ne say no play what make say sika na kra. Depend on player. Felisa mo bo. Losky na yen ko hospice biem. Okay. Yeah na me catch us Brown and Bemo na me ad mo be come Manchester nti no. Okay. They say coach Thomas Frank are shifting attention to menu of what to Ebere Eze Nigeria ni no. Nigeria ni no okay. Or Crystal Palace Losky oni bo ne bo pa. Hey, na me kwa meju wan menti ase say. Mo kura de nka pe black so. We munya hu na na. Munya hu. Oni akura ni bo. 26 years. Oni bo pa. Na oma Jordan ho kire no pa. Oma Jordan ho kire no. So de na nyam ko wen ba bi obetimi abo. Nti Losky dey kon dey when they do one dance say Brown Bemo no Manchester for afa. The way na coach na shifting attention say. Okwakofa. We are then Losky or be replacing Brown because we know baby let's go to me ball. Losky ko Monaco answer fat dey no. Prof for the one convert the omni say. Basta for catch is Monaco for Monaco say. Okay. Ansana o mesane answer fat no. Omun tono so omun tantono. They are shame. When yes. Oh, okay. Akwai se chinchine twan. And when Opo. Ebe 4M4 to. It is say me you gidi sabe de Monaco for go aso dem bomb pesa ade anko fa ye. Okay. Cause Brighton dey okobai. Oh yeah. But we dey omu so obo wi a omu sansom fa. Okay. Losky nya sa ko ma no nko so fa de ekone de. Sa kwada Losky. Okay. Okusi aka ma Monaco. Na Losky yen hwe kakra bo na me menu. Ye na ye nsi tam ne ko. Losky Monaco sorry yes Bilbao akwa sane player ni dey Robert Navarro. Robert. Yes, Robert Navarro. Losky wa winger. Okay. Eno na amanfo bi di one dance sa hwa na Nico Williams be kwampa. Player we have for next one no. Robert na we winger fine player oni. Oh okay. Oni bo pa. E jedo na amanfo so we dey say Nico Williams ko dey. Cause akwada ba be sheda na Losky oni bo bruta. Okay. Oboro Mayoka. Fine player. Okay. Obo Spain one thing no dey Losky. Attend the player na dey. Obenya akwa ne sa.
Now Losky, my for we chat them in Yambrem. Bayern Munich so na call for Malo Gusto. Williams man farm until Beja. Bayern for no. Yes, for Malo Gusto. Chelsea. Fine player, fine fullback. Onimbo Papa. Onimbo Papa. Okay. Onimbo. Jama Betranse na. Almost in the year 2023. And Omuti Nechi. Now, the to me here Malo Gusto ni say. Do shake me so about 2. Yeah. But on one case 6 na no obo. Okay. It almost Omunyan was 2 what dia. Losky. Not is a 6 1. Kimech kona Gusto dia 2 a. Losky Chelsea for the Malo Gusto dia so bomb krana. Losky ade no fa kwan bia so obeka. Na ade ba kwam won say Manchester for Christopher Nkunku in Komoro Gusto ekoso Manchester United Christopher Nkunku. David. Serious Nkunku. Yes. O ma bre o ko l'équipe ko akata David. Manchester for Emfa. Oh serious. And so far. Nkunku di ade. O David ti me say e ko wakata da ni mo. And waka Manchester. Oh, discuss. Omo kan di agro die. Oh, Nkunku for Manchester United. David. Oh, Chelsea for Juan Mata, Chelsea for Mason Mount. Ya mamo ni moja mata chimu nyina. Nti so far em say we die en komoto twa afi no mo. Da bi afi na epeja. Afi no mo dwe ho ahwe. Nkunku. Because adan. Come on for sika nko fa osimemle ye. Na Nkunku say. Da bi Nkunku ye. I don't know if you be a player. Oh, a fan player. Oh, that's hey, Chelsea free. Okuta skills. Okuta bon timenye. O trip. I dey say Chelsea from Penibium. O say Chelsea from Penibium. Ono ande ni ho. Yasi je mra bo ono ande ni ho. But go fi bedase. Bedase. Mame kona sports MP so to us mame. MP. Losky. Me ba to fire to us way. I say transfer no best ya. Yeah, player be ya transfer na team no benefit from the player. Surely we been Bob floppy and be the first to know no. Any of the figures and statistics no. Near ya to home and call for who say player win a year signing no. And nurses no Bob Bohan. Okay. The year Jan and a walk on any the urban comparison net to sing. Nti bugen ya transfer news ma monfa the best club in England in terms of the Premier League amona mo best club in England we say we call England England league no Premier League no okay 51 different clubs no mo esi akan wo hoda we say those days no na Wolves for England for no nti Wolves teams mienu firi ho abobo Premier League ne bida na England for dia na nkasa ya 49 but waka 51 ni na abomu a the best team in the Premier League wo England is Manchester United record no straight okay big 13 caps in terms of trophy dia and I say ochirimba inya botrama no ochirim wo currently na team no kra no enkoye no in terms of revenue in terms of sikasem team structure in terms of revenue team ya can be bia bom no okay the best team in England is Manchester. Oh yeah. Trophies. Any players. Be revenue sika. Trophy Premier League do do. That investment hum baby crown no club say. That din ade a. In terms of we are seeing in terms of sikasem there. Real Madrid eno sikasem was through. We through Manchester United. It's the best in the tosum you know. Sikasem no lost. Now we da no say. And ya for sika cash. E ba da ba. Say ya ka say team sika, ya for sika cash. Team asset, team revenue, team net to say. Na ho den to say. Na sana ma you know outa for you know. Team na sika no. Oh, gina na nine so. E wo England mountain so. Together with trophies. Okay. Or J England. Teams United. Team our J England football see where Manchester United. Na Manchester United. Say where you chase for Mike in every mo. Planning Nadia and I say you'll be a year. Cause you Timika say we equip. If you like a
Kowakata we but what I say. Okay. Ebia we ye up to So in terms of sikasem no. One is a team base. And I say him for the buy. Him for the buy. Sika no. That be mebo. Me say up to phone the buy. Lost the computer. And what dey here na obisa. That be you. Tima wo sika wo wiase nyina. Wonim say Manchester na England. Revenue. No we are nyina Manchester toss me. And I say him for the buy. Tima wo revenue. Ya kan bibia bom no elsombo e wo England ya Manchester United. The only ntum no ono an create ne app de no search. So simple. Now I do say it's obi antias. Manchester because him ban na that be free him. That you know na go search so because of Manchester na won tias here. And I say obo different team dey anka obo different team abra no kra no ho. That be o that be mebo. They okay. Me say me ni na chi you by me say. Him for na the way beto ho say Manchester for how many years in bacha omo dey buy NPS ni. That I don't know can I don't know. No say that be when you say the year 2024 2025 Tima ni revenue sika some more so by Manchester second Man City third Chelsea. No Friday but say na no cry prof be ye ho adwuma wa ha. Prof said dem wona. Prof be ye ho adwuma wa ha. Madrid in the kan and Manchester United. Chelsea toss 6 or 5. Problem dia. Ye ni minim dia. Because a 10. Minim dia be sim na na what the way yi ba. I wonder. You wonder about what? But me say me intend say we na all ka say. Team my wa England they go sika Manchester. Oh, you will be so question. Okay. But me analysis. Team. Analysis na me yeah. In fact, with all due respect, me to me call Spain. Na man can say Madame for Barcelona ninti. The best club in Spain is Barcelona. Obia club best club in Spain is Real Madrid. Obia Obia. Exactly. Mateo, I come some be do ASANTE ye. That one man table. The money ye na me mrefi. Na minim yes Obia also na obedi nkomo fa ka cafe do do we hon. Asela aga gate uni team. But I mean you. You book a fruit. You know fruit. Chelsea for there. Chelsea for there. Manchester United die tie kra. Kofi uni frame me ba cho mami tie o. Faka kaka na ye mrefie. I say Losky. Saturday na driver ne bi aje car hwiase na passengers o mo ipra. Ena na boss buefu na fire na dendende. I say na passengers ni ye dede. Into the car question o. But yonko right in Bomo. A priority. In fact, some Manchester for can say yes, of course, more skin. The lifestyle no quite say Lukaku. Okay. And term fa especially woman big platformer, more skin and shadam fa. Because at a point in time, no more skin. Now I hear due so no be lead attack for Juventus. But my skin into me and Yejumano Emma Brauvic ebe take over. Okay. Then you push more skin wa banana England. Even Everton expectation in the Wolfomano. More skin into me and perform so well. But more skin ko Romu ever Fiorentina no. Why a very good striker. And ono nende no out front half of Fiorentina. Oko Italian Serie no more. The Fiorentina for aye. Ewo conference league mu ansa rebetis fo yi wo mu efiri mu de omo eye ewo Italian Serie no mu no emu be 60% no mo skin no ye say adwuma no mo. Okay. And so mo skin enye bad striker just say on big platform no or struggle to survive because mo skin a younger player developing player and so who Juventus team wa and then who ko Serie no mu arguably the second youngest squad. Okay. And I said team ewo Italy eje Juve team no mo ball last season no say who was that team no mu a as I said to me a showcase with talent now even at your younger age no you who say wo bought for a big club. Okay. But Juventus team no kra nkwadaa na nde omobo no mo scan into me and deliver if not because of that and can name the link between Moiskin and then right in Bemo. Okay. But a Manchester United episode mutomi enuni na omubo to me ato. The only problem omubenya with Moiskin say United and baya kasiama no. And Musrose bia
na wa bɛyɛ hojila ne sɛsi ɔmo deɛ yɛ ɔmo yɛ bi okay because onye biggest stage a ɔntumi perform yɛnya mfa no but in terms of position ɔne mbɛmu ɛmbɔ the same position Moise-Kean yɛ striker mbɛmu ɛyɛ forward and Amorin ayɛ ne clear sɛ ɔne deɛ sɛ United foɔ post ɔmo mpo ɔbɔ n'akyiri hɔ mmienu a mmiɛnsa ɔbɔbɔ mfimfini hɔ no na afi wabɔ striker baako ɔno na still Manchester ehia ntɔ saa striker no okay because Matheus Cunha from Wolves the Brazilian international ɔno so ɔmbɔ as striker nti it means say Ryan Mbemo and then Cunha no join the team na Bruno Fernandes ebe pushi abe mfimfini kakra na ɔmo mmienu no lateral yɛbɛka sɛ wobɛhu sɛ ɔmo bɔ 9 and 10 but ɔmo bɛsite deep na ɔmo ama striker kwan na ɔno edi wɔn anim sɛ wohwɛ Amorim system na abere biara no arrowhead baako ɔno na ɔyɛ ɔmo striker ɔkɔpɔ goal ahyɛ then mfimfini hɔ mmienu a ɔmo gye ball no ɛkɔ and so Ryan Mbemu ɛne player friend Cunha ebotumi epushi ball no forward to a striker still striker ne mbaye and so ɔmo yɛ Moise-Kean a ɔne Ryan Mbemu formation and as a position no ɛnsɛ obotumi ayusi ɔmo mmienu ni na just say Moise-Kean ɛntumi deliver on a bigger stage Losky and then no abɛyɛ diama Atletico Madrid maakɔ baby ɛsɛ me nkɔ no nti maakɔ Atletico Madrid table in favor ɔmo ɛwɔ group B hɔ ometimi akɔ fie ɔmbɔtumi akɔ fie okay and it looks like ɔmo bɔkɔ fie ya because Botafogo foɔ no ɔmo nyam paaba ɔmo ɛyɛ very solid team and PG foɔ ma ka kyerɛ sɛ settle Sundowns no deɛ PG foɔ ɛnwini saa game no hands down and so ɛsɛ Atletico Madrid foɔ etumi hyɛ this Brazilian difficult team okay and na me hwɛ probable lineup na hɔ na me interest wo that is the main reason why the last time na me ka kyerɛ say after 14 years in Atletico Madrid as a manager Diego Simeone should go so wo will find goalkeeper na wonim de ayɛ yɛ wom Atletico Madrid team na ɛwɔ hɔ no Jano Black sika ɔgye no Madrid ne Barcelona goalkeeper bi anu hɔ ɔgye saa sika no Diego Simeone Sarri ɛso se ne Carlo Ancelotti ɛwakɔ ɛne Pep Guardiola ɛwɔ City and so wo saa akwanje wɔ ya ɛsɛ sɛ abiri bia no womma supporters in the result okay na me hwɛ mfimfini hɔ Losky ekyiri hɔ deɛ memenya yɛ ekyiri hɔ ma no Simeone Rodrigo de Paul Koke Paro Barros these are more frauders ɛyɛ likely sɛ ayubiri ɔmo ba start okay na wa abo Alexander Zorot ne Julian Alvarez are strikers na four more frauders me bo ɔmo de ne hina no obia no hɔ ɔyɛ mechanical more fraud ɔmo hina yɛ physical ahoɔden ko a okay nti when na ɔgye ball no kɔma strikers no that is the problem I have with Diego Simeone okay at least we are defensive same kra na mfimfini hɔ no deɛ sɛ ɛyɛ nimpa baako a ɔbɔ so ball na akɔ ne yɛ abɔ ato net so wɔn sɛ team no betimi akɔ fie no mre ɛnbrɛ deɛ ɔmo bɔkɔ okay because me hu kɔ yɛ mbɔfɔ so ahyɛ saa team wɔ yɛ o okay Botafogo nkɔfɔ na ɔmo hyɛ PG a ɔmo yɛ ɔmo ntumi ante no yɛ na memrɛ ɔmo hia just 1 point to qualify and Atletico Madrid for already na ɔmo kɔ hyɛ pole mu ema ɔmo pressure okay so PG bɔ qualify with Botafogo and Atletico deɛ yɛ confirm sɛ deɛ ayɛ deɛ ɛkɔna na ɔmo bɔkɔ wo time na so yɛmfa Uzbekistan issue ni nsi wɔ na mama yɛ fancy ɔmo deɛ ɔmo yɛ bia me da se yɛmbrɛ fie na yɛbɛtoa so ɛmfama yɛtiefoɔ deɛ a yɛyi aboafoɔ baako mmienu bi ɛmfiri wɔ quick one na yɛmbrɛ fie na sikasam deɛ ɛyɛ boss macro credit ɔmadaroma sisi yɛn da yɛn nso no nyinaa ahyase ɛbɛ ma ɛnyɛ fidi agorɔ koraa in terms of sikasɛm deɛ ɔmo na ɛboa na bibia ɛnso ɛtumi ɛkɔ yɛbɛsia bi a wopɛ bia no nyame so no kure ni wɔn nsa bɛtumi aka bi ɛde afiri ɔma so yɛ mebakyɛ ba no sɛ savings ɛna wopɛ sɛ wodi ho dwuma ɔma so yɛ a ɛno nso mebakyɛ akonya kɛseɛ da hɔ ɛde ma wo na ma no yɛ 0596 920833 na mebakyɛ wafrɛ wɔ mo na yɛnkɔ Dawood herbal product na yɛnkɔgye edupa a ɔmo de abadwama nso no Dawood ɛyɛ 3cc capsule
sponsors so sisi ena ye oya me ba to de no sasabro ahotutu a me ba to dro no ba ko pe me ba to yenko na yenko je ointment ne bi Dawut ointment ban say general body pains and also we sisi ena ye oya sasabro nso na shi form masa man for bread bruta dro no Dawut ointment ne mesha no enso dwama so say wall so appetite ulcer me bi en attack wa and also ebetimi aboa wo betimi afre 024488 6437 now afre Active Point Dental Clinic yenko na yesen yenko dinini esan sesien eyade hunya pa untimi nkwasere obi de emfantu kwan ema ne yeye atade mpaboa no obetimi akwaje wadanfo nua ne de ba esien de emfa me ba cho se no kala no nche da hu de ne ye wo se ba ko atu entokro abade da wo se na se a eno so obetimi afre ye e was 0554 5717 79 wodi woni echiremo Sergio Jonasia Nana Dick Filling Station wa omo airboy juma na Power Specialist Herbal Hospital meba cheba ne se opapo mudi papa dia yabuma baso emprema akomako enkono so na hepatitis B C A fight liver prostate enlargement immune system meba choni na support ma bibia kama eba ne se ulcer fibroid kidney stone no ye SK na mo de ye ho adwuma stomach upset eno liver care na meba cho liver condition alias caretakers na emema de no de Peru se wona ye de no jilekeje jilekeje councils bema obebo jima wompem emoba na ne agye ho obema opiafo obetuche abepo wona mu fefre na bebia kama number offer 0244 5444 22 na mipacho also wetimi afre na bebia kama nyame ya tuma on the 1st July ya Tuesday na community football tournament na yede behyehyɛ so enyasem ketwa kra na nyina no se communities a ewo yo so ne mpatemo na nyame ya tuma omo eba behia na bibia kama na Cape Town baby new ademla enso eba old ademla amafie yebenya yo so new town na yenya ehwem na dwenanse aboduam semakrom na asaman mianka samilemu ho na jese ye nyina ye bebo bi na bibia kama na mepacho we no wiase yes wiase fo nso gina na so a enya sam keto akra mpomam omo nyina eba na mepacho benya kokokrom tano soda tano omo nyina eba be tournament ne bi na bibia enso kama kofi eno enya sam keto akra on the 1st okay July next month next month ebesi Tuesday gala chimpa nya sam keto it's a public day yeah okay na Suma Park okay Sergio Jonase ho ni nyame ya down wa anti ho na omo be hyehyɛ so na anopa nonson na o ma hyase obese obe register 250 Ghana cedis and Canon 2.5 okay na wa register na bibia kama o team be obe register na maybe di beba some media asamai for na eko media asamai na eba there some me ho na me kwa kra himfa sa se asamai ho sa se asamai same thing this year die media asamai ko do the more listening akalombo okay ndikofi wa akalombo mpumamo and I guess I register mo because mpumamo and you can't just me kwa asamai for no and I just go fu be kan ho akalombo fu mo nka ho we are born mo nya ade akalombo fu mo nya ade na baje mpumamo ko bata mo nta yen trade na sa o di bobo se ntina me no mo bokọ se mpumamo ginam Biva cho so pe mo nkyire bo bia betimi afrem panyifo o 0555 56 8100 0546 85 86 58 na wonso wetimi afre na Owura Patrick Lambert ewo Big Port na savings and loan oye na adwuma wo ho na Owura Thomas Twumasi omo nyina ebo akwesi apia oye Ghana Commercial Bank manager omo nyina nsa hyase a omo bo na chese takunfo wom takunfo wom pa skafo wom sure very good okay ti yenhwe na yenyi efisem no emfro na yewi a message saba no na ye ho adwuma na transfer no so mo ye den
ema ye de pa has of focus so ye na no na ye di nkomo se na coach a obey kra players bi o ho a na ni beji o mo ho na de ba no se coach a ye friend say Didi Dramani players ni bi o ho a aka champion for some twentwen so players na mpamo mu no there be Oma has a to woman. Okay, amunya botrans. Amunya botrans. Asa duru hobiem. They say amonkan. Asa duru hobiem. Say my catcher say omunya botre. Losky say me catcher. Say yan top player and try coach o. Omunya botre. And what to committee you want to mean top player. Losky sadi we da be na house for bejai. Omunya. Boy kra yanka ho asem da. Say business. Star players the woman say. Opinion na friends watala. Ena nkomo to sa players no e de ama no na odi ho watala na obako mo ma na to watala e ko nti opanyin no so aka champion for so mo twentwen so ka e to so mo to player bi ana mbo o ma to player bi amoko so has a sign bi o ma sign bi na okay emlante mi no ena eduru ho no ena emlante mi no yemana sapon blekum Chelsea player no ena John Atukwe sa players mi no coach say na Jonah Atukwe no bobre kun Chelsea yes sa players mi no na coach say mo twentwen so na ke say o ma tuaka o ma boka egu ana oh me yes so me tuaka oh na say o ma dan deal am medicals na wi o won say dey bituatu ana mfio won ya waya wi Losky wonum coach say mo nya botre has of folk team na nkasa oh no so your team bia team no so but adwuma nkofo ye no wo mu no enye adwuma eso bibia kire so mo nte football ase men kai da has for em say watara eba na has for ato mo players da do na obafo mo je to so na ono ankasa so onye full season no so ono so ye hu players na auto just a division 1 fo yi a mo nim ball boy ya na watara mo se watara eko enti Masokonedu baba na se mo nkan wie ya mo ti committee age letter say the last time I catch you say letter na mo jaba no at the papa wo mo say mo to experience players dia kan na ya chaff to me because won ni coach why no bo coach na na sa sem Losky krobe mu ne wo has some mbato krobe mu ne wo coach man na ye top players eno kwa de say Losky sade wo ye Losky be ba bia wiase ne ko no ene ba bia like nimde ne duru no okay coach ni ho a Losky mpacha opie sport said ni ho obey afanko fo nyina abegu wo so no mu ye adwuma Losky untimi aben den obeje o mo kwan baka champion for so untimi atiase nipa ne bia ne wo no wo jana adwuma ho ene waba o so obefa no wakọ krata outside attract to some minimum wie afa de oba ha papa for na be ye se adwuma yase no be ye adwuma Losky enye possible o ka so mo ntwen so no nche se bia wo mpesa players won pe mon twa to say na nka dipa ne Losky upa o de no po de mo manembra o se mon twa so ti side play mo nko ade mo ntrakra na wasan so ka chile players na mo bolo no has a folk players mo bolo ni na say o mo nsan so mra nko so mra mo nsan so mra na onhwe obi o ha bia na wo ya ade o kan plans on to so mo nsan so mra je ne coach nation adwuma dia say ideally say wo club na say wo ye ni ye but won ye has of folk die bia say coach for aba no obey assessment of the team players and war England krom ye bi Anthony yan bi na Antonio Conte ye one top players bi or the Premier League sin na so for players na bra back obinim ye good pa obi o ball no ye good o but coach na kira na ade ohun into obama na result no obeka team no mu na ha se de yen coach na na ya sign players egu okay enkofo ye player agent na mo ye signing minim so mo ye sporting director so sika mo we no me who say the best option is Losky o share teams are hold na wo na ho e say o hwe say Madrid was Xabi Alonso yeah that Africa or Barcelona Losky coach ni nie is Thomas Frank so expert for new coach yeah Losky wa ba otutu nani a o se me pe number 2 pe number 3 number 4 mo de monto mi ensa pe mame pajati ase okay beto ni ho management na beto players ta be go coach Thomas Frank ba hospice wi a o se players ta monto bre me no mempe e pa cha opi e benden e asemo na house players a na no wo be bo kotoko de house de mo be ko no wanka sa o keeper akwesin ketia obeko Mohamed Shalif ebeko David Oponafrane Michael Ampedu Samuel Amofa Yaya Dramani Abed Kwesi Amafo ena prof player no the striker no Asamoah Boateng free year money ball from sa players we nyina Losky omoduru ba yesen has players number ko no
because na inside House of Folk no say major problem on money Watara yen no enye coaching nko but Watara say 17 of the 22 man squad omo House of Folk no omo enja omo kwan na omo nko as say 17 out of 22 sana Watara catcher sana Watara catcher omo we dey menyanti nwa 17 out of 22 we dey menyanti nwa se authentic pa menyanti nwa se 17 players out of 22 but Losky saw Gideon 17 out of 22 because KOTOKO pamo 22 players now Levi oguma pamo 22 na KOTOKO na atobunya na mfo munya nuafo eti unya nte eya de bi mo contract be so ebetimi na omaja team na woko ba se ye pam sa players a lot of players pam obi pam bi last is the 22 omuko there be e ka KOTOKO pam 22 enya sa na tie na 22 players ebi mo contract pam 22 players ebi mo contract so e mo mo ko okay ebi mo so aye ja mo pam ko akura 22 players ko enti en kan say 20 season no ko na bi 22 players e ko ba ya pam wo mo mo ko ye pam wo mo ebi mo de bon so e bi contract we 22 players left o ka say pam bi mu dia fine but o ka say 22 players ye pam mo dia me no nya o ka to say hard for players ni bi nkwa e possible e betimi asi enti o mo be ko na me de list na mama ebi kwa wa che do na be ko KOTOKO de ka say 5 matese ye se be 9 ne say to aso akọ o ka say nkoto no mo de ton wo ye kisa kudie nko akudie Losky yo Losky we Liverpool akofa no da be hia number 2 kan kre Losky we ele tjene we ndesa bebo number 8 o hye divana na me bo a bo ne san ye bo Losky nko ade de ne ye kan kre Losky kan kre say yes e pie obi o president for news ama ye mbo che o me bo because e bia prof ko kan kre na ukofa bia be miensa ne 9 kan kre so o select ma yiba ko dabi tie dabi o ye yiba ko ma na metra se nya adwuma fa ne ma be gu ansa wo ma na ko wo bobo test okay na owre mo KOTOKO nso a omo nso ene ablantie friends Johnson Owisu Opon awie so aduro yes or your former Dreams FC Inter Alliance player sure we see aduro hayi let's go munia go me san bruta konfanoche 3 years ayen medicals bibia awie that is a players in the dodo na yensan wie o me san pa transfer de bebre na wa me say bon na nkasa Losky ye big clubs no omunya nwie o me san pa hwe let's go ma de KOTOKO ya nka me okay ni say hwe ebia patikasi edu bagati ase obona omone Sadiq Alasan and this informed for that yes and so omone na wia na and the team man no so come mienu de no problem e mienu kura ye what you say but so mun nyina begumbe na san KOTOKO fo edu kum ni mintam ne se o mun koye o what you say ti Losky obi nka se season ko na wia players le bi nko but Losky sometimes no eya ye nko ade je hu mina dodo Liverpool san ba akukura o ka Federico Chiesa nko a o beboa o mu di league ba ko pe yanko a le kuro ma den 3 billion for or yen 15 billion munye Ghana ni obese sika ikwa na place oto mu nyina amwa 15 billion Losky we kasa o mo ni adahwa bonya place o metima bo Losky ye be san na be ye bi bonya bi adi won nchen nti e ba ni se man for some market e ba se Losky ye league no na at least ye access ke bi ko ke ha adwen Losky ha adwen na ne we do biase e fon so de tabo my reporters of folk Ediama Ghana Football Association and my tabo out to House of Folk for someone to mean Sani player be abim. Nina say Omodi Omoka Salim Adams. Yes, Salim Adams. Yes, a kebi dawa. Now say House of Folk tia. But can't twin House of Folk from Besum Bitia. The Basana yo mlana ya de real no. Yeah. And the Sam Lano our House of Folk. Ebe ye din afin paying for bet na so. Na tikan so bitia so be bibe ka ho a. Na omabobo ngwa di ho nkomante no so ye de eba no. Abdusalam Yakubu akasa found by Brenny China ba be yon adwuma na yon de ekoso be Losky me hu se kade na on Salim Adams ankasa no edu be because anka okombo so ko Cincinnati okoya no sanso be em say as for ko maton Ghana Football Association discipline code no article 15/1A no na e betwe aso focus so say player no sign be ye din no and say can happen in Losky pass na ya we oh yeah omo ya we eti na no na omuko da Costa owusu ho no the obo golden kick no o catch us for say no si aka o tudu mighty jet enti omu no muko di nkomo asa no mo omnu ankasa ro kra mo na be di nkomo ne bi eti ni wadu bias na o free na o baaye ti mo gide say mu o sorting bi o ho a on say we abofo na yesi
obitime to player ne o to kra ma ne ko no baby o sha se free no oh yeah you almost got percentage wom nti we dem say it depend contract no yes na Ghana almost sign contract ebia no mu ya we ebia na sale madam se we ni ori bia so mu ya oh yeah you mu ya we hard for ya we nti o metua also me who say ya mo pen but then na ya mo kan answer mo assign because that be interesting I don't know mo kan answer mo assign me say ya kiro mo mentiase o ye ne de se wo bokwa na club na kiro na wa kwa sign you se wo kan wo terms na club na kan terms na mugi tumu a na mugi egu paper so na obi assign men shada men ye sure say sign contract okay transfer update dodo na wa ba me akofie Friday wa ba be ye ho adwuma na china ye bibi wo sani ya kwa Prince egina house of folk medent oh yeah Prince Owusu Prince Owusu eko na Faluk Mohammed Nations FC house of folk ni able pa na house of folk enso pe defender Razak Simpson coach ni no si ohia na house no si ohia no because they see house na nkasa ya bre yemfa cost kaka na yensi for me 0536304072 0536304072 obetimi aboawura na ye na watwetwe nkomo wo hwe so na bibia aye kama 0536304072 ubawura ma ibefaw na messages bi ebaye Kwame Asare de Piero o message no amehwe adena afahen okay yeguso ehwe se course no betimi atotom na okay o say adena afahen wow okay 0536304072 0536304072 say onya kwenya boroma be faw na eno edi enkomo o say Liberty Sports dear moya second to none okay yamfa we hello good afternoon me ba todo phone you ka safrin here me go me destiny me go fitano me ba to menti we da ma ko ani ya mo di ma na am say ada experience no omo yes what omo kan ga ba de omo kan yi ti o ma sam kra ba su na ni re ma do ko ma be mo de ni se mo ta de ba Mate yen said ACP ti Kwame Asara na kwa asale message na me yen wadwuma no o say Liberty Sports dear moye second to none o say moye too much Losky na dro no na je say dro ne senya nka ne de jere kege no menu ya onsa be kan de be maneka e de abro na Owusu Michael Senior o say good work boss. Is it true that Mohamed Kudus is going to Manchester United? And also Ebisaye. Okay. Me no search na Kofi Babe ye ho adwuma say Kudus to Manchester United. Hey. Okay. 0536304072. And also no ye hwe nim say bibia betimi atotom na ye didi nkomo e wa ha na ya fa course na network na ye bibia okakraba. Obowro ma ye be faw na ye ho adwuma enso ase. Na before say Kofi Babe me na ye birthday wishes ya twen course no okay mama mfa wi mla na yanko hello good afternoon hello good afternoon sir good afternoon me ba chodin be bia ka safre me ba cho awaya ya ukrum me ba chomenti we de tene se ye bompa ye se kotoko benya place papa ene be bi ni go stars so ma jile si o mnaso no Africa na mo be kono ye so mo place e kan omo players no na omo timi e ko omo nim na Ghana for ye bibia ya na e mere dodo that's it okay me so me da CP say on so timi ebowura mo eno enso ona dia ode e ba ye no Kofi yes sir bo amena ye ADB ye sa birthday wishes na yanko ye nim fa okay wanga sa wadam foni mpon da so no okay wadam foni mpon obede mpon na say eye Kwame Enoch yes and Nyagopon e de afi ba kwa kan nua be man fie ho odi ne dwuma ewo Can Radio ewo nkenke so Friends of Municipal ho ne odi ne dwuma ene ye nua be my birthday yes Nyagopon adaroma mu no mobo e de afi ba ko akane mfie ho ti de yina no se ye besere Nyagopon se omo no ban omo no kwatente ahode ni sika wom ontutina na mo nsi ye de ode ne nsa be so mu bia no enwie peye enso emfama no na bibia enso enye kama ant na say
once again, happy birthday to you. Me mate don't know. Sir, oh, media school. Wow. Nice one. And then one for back couldn't be a man. Okay, ma'am, I'll come back. Mammy, and a quick one. I have been also. Mammy, Yamidi, and Yanko. Okay, Kofi Sabuame. Yeah, call offense or him crew. Okay. Offense or him crew. Now, Latimore. Okay. Latimore. Yes, oh, you see you at the Latimore clothings. Okay. And also, and a birthday. Or you need the packet to accra. Okay. Yes, and you may my birthday. Okay. Yesterday, we treated him Ponyango Ponce, o me and Adrinum. Oh, Juma Power Bono. Yes, na Bibia and Yakamaka, o man, a quatintin, and what Dini Sika womb. Bruta. They just want to turn a more see. The end of them made in Sabi Somubia, Yen Chirakas here, and some Famana Bibia and Yakamaka. So happy birthday, and Koma Yemia Beme, the Bibia, and so and Yakamaka, Prof. Mr. Mo birthday bi. Okay. Anybody ma fato suma me na yen sorry. Na yen kona Losky patch also boa me. Okay, me boa ha. Na akwada ye fen Sakola man Rabi. Oh, be hunu bobo pa. Akwada po. Oh, Sakola man. Yes, Sakola man. Ah. Oh, Sakola man. Yes, san ye fe no. Sa. Yes. Say we dey come asembi. Me blada. Of that last time now so I wanted to know now last time now we try sakwesa was seeing you be a friend and na be dey here. Yes. We know oko school ahinkro senior high. Okay. Na obuko born to schools ewo baba yara. Okay. Something what Sakola. Oh, okay. Sakola man and obi are the friend. Your friend Rabi we see akan wo K-Fa Football Academy. Okay. And then the birthday. Happy birthday. Okay. Sakola man. Sakola man born na obo no yesre nyankopon say wo ma wo emunim de omie wa dwenem na bibia opese obobo ni kodu bia omfa nkodu sa mpempen so no na bibia enye kama de beye pra bebo ablabo bia de yesre se otwede mpo nyankopon wanyim free home ma na bibia enko kama boa ne tukwan wom tukwan wom bi se obo ne sika bem na ya no wakai na wakai de bibia kama Rabi born de akwada ne de born de onimbopa K-Fa. Okay. Football Academy offense why in susu. Fantastic. Hona 18 we dey me say na me piano ho no. Oh yeah. This is we free back no. Na bi say ho me nyina na me born paper. Okay. Me na me piano K-Fa Football Academy nti. Ma me team owner Ishak. Sounds na Rashid one team manager. Okay. KOTOKO aye crowd nti yankona on fa kase born and twas. Medama CP ha na edition ni na see. Up next news. KOTOKO bibia de dem on nti yankona Yenkuti kaseboa yadi ebro enewie. Nona no anya bo pepepe e wo fidie mu ha ene so yeda foforo na watwe foforo kra na yawura mu Ghana de hye ma mugina Jo Liberty adrokunum yedu na chiripo enson kasa fidie so na wasogusu ya wutie ensama wodo asamufo waje bre na wasone so ede amame no ne bre na wi aduru sam sinkondwa na afi mekenkan ede ema wo sa anwumre no na bre kase ya asamufo adaworo ba se de baka no wadi kan asone so krojen ede amamye no eno na making kan ede amana me kan wo se kase boy edem awo Facebook na ye My Liberty FM man no IMY now the Liberty FM so aso kama pa enso ede amayen na yasin kondwa ensema wo pinti ede yasin kondwa ye kenkan de amawo na panisi akwan so semu de enti na 2022 so ni ekoyinka ne senti ensema wo do ayede eba enese Omampani His Excellency John Dramani Mama JDM ana wakasa ede atudwa se na ban ya de wonom tiswe no
wɔn ɛyɛ nhyehyɛ nyinaa ɛde aboa sɛ ɛnɛ bambɔ adwumakuo no a ɛkamenya kɔɛ sɛ agyapadeɛ ne akandeɛ bi no mu a wɔnom hia sɛ ɛbɛboa wɔnom ama wɔn dwumadie yi a wɔnom ɛredie no nneɛma atumi akɔ nkan no ɔbɛhwɛ na afei wɔde ne nyinaa aba na afei abɛdom wɔnom wɔn nsɛm foforɔ mboa no saa nso ɛna ɔpanin baako yi a ɛnɛ yi sɛ ɔba ɔman Ghana mu a Center for Democratic Development CDD Ghana ɛna ɔyɛ adwuma na wakasa de akyɛ ɔman panin John Dramani Mahama sɛ ɔman Ghana no hyɛ yɛ bɔ ayɛ kayo gadamsɛ ho bɔ yɛ a wɔhyɛ yɛ no yɛtwɛn ɔntu ho anamɔ animonimu yaa ɛno wɔn nsɛm yɛ de ba saa pɛpɛpɛ ɛna wɔ kaseɛbɔ yi mu no nso no ɛyɛ nyinaa yɛ nimsɛm sɛ na wɔtwe atwam ɔman panin John Dramani Mahama ɛne aban krakye mpanimfoɔ ahodoɔ ɛdi ahyiam wɔ nkran pumpuni mantam yɛ a na wɔnom ɛyɛ orientation kyerɛkyerɛ sonko yɛ a wɔnom ɛde ɛma aban krakye mpanimfoɔ yi no ɛnam so ama wɔde nsɛm bi to dwa yɛne ɔpani baako abɔ ho nkɔmmɔ emu nkyerɛ mu yɛde ɛɛba saa nso ɛna nei sahwi yɔɔso mansini sɔfopani yɛ a wɔno ɛna da 7th Day Adventist SDA asafo yɛ wɔ ha Pastor Elijah Kofi Asante ɛde nsɛm ato dwa nsɛm bɛn ɛna ɔka nsɛm bi afoforo pii ka ho ne yɛsi nkonnwa yɛ kenkan ne abobɔ ne kakra te sɛ brato na afei yɛde asom yɛde hyɛ yɛ a wɔnom agye yɛntum etie yɛda ne da nyinaa wɔ Liberty adokunum yɛdo na kyiri pɔ ɛnso nkasa fidie so na sɛ na medical aka kyɔn ka sei ɛdɛm a na ɛdɛm ɛwɔ Facebook ɛyɛ My Liberty FM My Liberty FM My no ɛyɛ MY now the Liberty FM ɛnso atoa so kama paa ɛnso ɛde amaye wɔyɛ no saa gyani bɛgye ho na ɛno akyi bɔmmɔden sɛ wa wura mu no wobɛ like hyɛ fa wadwenkyerɛ yɛ afa kaseɛ ho no fa ka ho ɛma ɛbere pam yɛbɛgye berɛ na yɛado som akenkan ne nyinaa kama ɛde ama ho enti yɛka wo sɛ kaseɛbɔ yi no ɛne yɛ a wote ɛwɔ kaseɛbɔ yi akenkan mu no ɛyɛ me ɔsomafo Kwame Owusu tikɛseɛ KOT Ghana de hyɛ ma yɛngye sima na afei yɛntwa ho sima kuma bi mmra yɛba enkyerɛmu ankasa ɔkaseɛbɔ yi mu no man no atam sika botene anaa abɔfotoɔ bɛyɛ sɛ ɔpepepe baako Ghana sika foforɔ yi 1 billion budget allocation ɛna wɔnom ayɛ sɛ ndɛ wɔnom ɛde ba aba bɛboa ama ɔman no bambɔ adwumakuo awodoɔ yi a ene no wɔnom akandeɛ ne nneɛma awodoɔ bi a wɔbɛyinyadeɛ di dwuma no atete apansam sɛ amoako ne adu na wɔde sansɛm yi ɛto dwa ana wɔde ɛto dwa wɔ abra na wɔnom ahyia security council meeting ana wɔde ɛto dwa kyɛm sɛ ndɛ woba ɔman Ghana mu a kamenya gɔɛ sɛ bambɔ adwumakuo no dodoɔ no ano wɔnom ɛnam ɔhaw ne abɛndedie mu ɛnam akandeɛ awodoɔ binom a wɔnom ɛdi bɛdi dwuma titiri paa ne sɛ ɛba ne sɛ odumgya adwumakuo fire Ghana Fire Service wɔno gora deɛ ɔmasɛm deɛ yɛnka deɛ ɔbɛte ya ne sɛ abidimbrada ɛne yɛato yɛn nsa frɛ fire service foɔ wɔn de yɛba saa ne yɛhu ya ne sɛ agyapade ne nyinaa hye nanso bɛkɔm no na ɛnyɛ wɔnom ne nyinaa ne sɛ akandeɛ awodoɔ no wande yi wɔnom bɛhia mmeaeɛ mansini awodoɔ bi kora deɛ wobɛkɔ mu no na kaa yɛ a wɔnom ɛde dum gya no kora no wɔnom ɛni bi ɛkɔba ne saa na sɛ atodeɛ nkyɛn bi si a afei ɛna wɔnom bɛto wɔn nsa frɛ ebi ɛwɔ mansini foforɔ mu na sɛ ɛkɔba saa so a na ɛha adwene yɛ paa na mpani sɛ ɔpani wɔn tena fie ma asɛfua amfɔ na ɔpani yi a wɔtena fie ma mmɔfra we nanka no yɛbu nankawefoɔ a yɛa na yɛbu no ɛka ho bi yɛde gya wɔn so a na yɛde asoa nto ɔma mpani John Dramani Mahama aka deɛ to dwa sɛ ndɛ wɔnom ɛbɔ sika botene yɛ a yɛte saa nam asoɔ yɛ a wɔnom hwɛ sika sɛm so ɛde bɛto dwa akyerɛ mu sɛ wɔbɛboa ama ne akandeɛ ahodoɔ yɛ a bambɔ adwumakuo no No, you work under difficult circumstances, and we've actually been discussing with the Minister of Interior how we can retool your services so that you have the equipment and logistics to be able to do your work. And so we had a national Security Council meeting this afternoon, and I managed to squeeze the Minister of Finance hand behind his back, and we'll get a budget of 1 billion cedis for retooling of your various services. Fire service needs fire equipment urgently, and my sister here. EP, I Christian Tete Yohunu added to judge him say, and there is a watcher, Saskaya, one of my yidi air boanoa. Aye, a bambo adjumaco, I would draw, ya Ghana Police Service,
Ghana Immigration Service, Ghana Prison Service, National Disaster Management Organization, NADBU, Ghana National Fire Service, AFI Narcotics Control Commission, National Identification Authority, Gaming Commission, National Peace Council, and AFI Refugee Board, and Small Arms Commission. One of you na aka won wa bomu a ene won ayi sika botene sa e de eboana mama yentie ne nsem no. We at our various meetings we met at our senior level, and all the senior officers have willingly contributed to the care. And then just because we feel that really a large number of our people in the country really need health care. Those of us in the security services, we are fortunate that when we are not well, the government is there to take care of us. But there are people over there who have nobody to take care of them. So, President, with your this good initiative, we feel that it is better that we also support. And the support we are giving is just the beginning of many other supports to follow. So, starting from the police have contributed 580,000 Ghana cedis. Immigration 100,000, fire 50,000, NADMO. Ene ya yete ye aye oman Ghana yempolo no so na opani ba ko ya oba oman Ghana mu a ya de se odi djuma wo ye fellow ewo Center for Democratic Development CDD Ghana na osan so a project director edema democracy project na yewra yi aye Dr. John Osei Kwapon na wakasa eden sam ato amane yewra His Excellency John Dramani Mahama na nensam ya wo kanyina ene se omampani John Dramani Mahama wa bra wonya ma yese omampani no okasa yese Eli ene mrakunin ya ebo fama gudie tuo ene wonsensem ho ban ya obeba na fi waba bayinim se ne be ya nei gadam se ya atiate se wo bayi mo eka ho asem bia no a enye ye no obehwe na oba wa yensa kira ye na aboa ama yetimi atugadam se asene enso opanyini gidem se ekamia gweso omampani John Dramani Mahama oba ye no beka se nyon no kura ne kan sa asemi wabo mi mfita duku ayi nani kura ne enso empani se ya kika funu ne ya kika ma adampan entende wo kasa de atro omampani John Dramani Mahama se bo se na o se ye wa bro tenche no Ghana ade se kayo enti ontu ho anamo. If you look at President Mahama's update at the end of the 120-day social contract, I can understand what he put out that day, right? That it appears to me that what he saw in the airline was this perverse incentive that grants the president or the minister this power to issue licenses or grant permission for people to mine in forest reserve. So what he said on that 120 days is amend the LI, remove that perverse incentive. But he didn't leave it there. He also said, now amend the Minerals and Mining Act 703 and ban any kind of mining in forest reserve. Put those two together and you get the removal of this idea of we can go into our forest reserves and mine. So I understood that and I can understand that if he puts those two together, he believes it addresses the issue, except that the politics of it does not allow him to take that approach of amending the LI and going to Act 703 to ban mining in forest, because what opani ya wotene ne se yane no abo enkombo yi opani ba kwa de oba we fellow our Center for Democratic Development CDD Ghana ana onukro ya ne project director at the Emma Democracy Project ya ni din Dr. John Osei Kwapon ana wotene ne se waje brena wachre ensemu Ghana de se guso kai mo se kase dem My Liberty FM enti wo dia ne se uko Facebook wa na wabo My Liberty FM bomboden se wo be like na wa share na sa wo share nso a fo adwenkyere ya efa kase woni fagu o mai kase ne share ye bebo modern na fi ya kenkan wadwenkyere ya wo de aba ne nyina ha enso edi amao
yɛtoa kaseɛ no so na yɛakɔgyina mu ɛwɔ nsɛm foforɔ mu a ne yɛkae sɛ aha ɛyɛ liberty adurokuro mmienu na kyiripɔ ɛnson kasafidie so ɛna waso egu so yɛ a wotie nsɛm ahodoɔ a sɛmufoɔ adaworoma wagye berɛ na wasɔne so ɛde ama yɛn no ɛno ɛna yɛn kenkan ɛde ama wo na Facebook no maka dada kɔ hɔ like hyɛ wadwenkyerɛ nyinaa fa guɔ fa ɛma yɛntoa kaseɛ bɔ no so yɛtoa kaseɛ no so a na ɔpani yɛ a mprempren ɛnkyɛyɛ biaa na ɔde de dwumadie ba awieyɛ sɛ aban krakye pani ɛde ma adohyeɛ yɛ a wɔnom ɛwɔ akɔntɔmmra mansini a wɔatɔ yɛ TV mantam yi ɛyɛ yɛwura onibonyamfoɔ yɛɔsen amboa na yɛwura yɛ akasa na ne nkasa yɛ nyinaa ne sɛ sɛ ɔmanfoɔ bɛka yɛ yɛdi kan aka no wɔ nkasa yɛbɔ yi mu sɛ na wotwatwa bukua da pɛpɛɛpɛ ɛna ɔmampani John Dramani Mahama ɛne aban krakye mpanimfoɔ yi a wɔnom wɔ ɔman Ghana fanan nyinaa wɔnom kɔdi ahyia na nhyiamudie yi a wɔnom kɔdi yie nyinaa botaeɛ ne sɛ ɛnɛ wokɔ sukuu mpo a yɛkyerɛ wo sukuu yi a waba yi baabi yɛkɔ ne neɛ yɛnkɔ nea pɔtɔ ka sɛ yɛfrɛ no orientation wodwumadie yi a wobɛdi pɔten ne kwan a wobɛfa so a wobɛdi no ɛne mpo kwan a wobɛfa so a toto sika asɛm ne neɛ keka ka ho no ɛnam so ɛma naano yi wɔnom hyia yɛ wɔ nkranpumpuni mantam na wɔne nkasayɛ mu asɛm baako yi a wɔde to dwa ɛne sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ mpanimfoɔ ɛbɛhwɛ na wɔnom ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ aban krakye mpanimfoɔ yi a wɔnom hɔ yi no sɛ afoforɔ bi anaa wɔnom twam a wɔnom bɛba no deɛ yɛbɛto aba na afei yɛde ayi wɔnom na nsɛm bi bɛtɔ dwa no na ɛho akɔyia sɛ yɛne mpanimfoɔ yi a wɔnom ɛwɔ ho nimdeɛ sononko ɛbɔ nkɔmmɔ enti yɛne aban krakye panin yi a ɔno kane na wɔdi ne dwuma sɛ aban krakye panin ma de hyɛ a wɔnom wɔ akɔntɔmmra mansini yɛwuro onibonyamfoɔ yɛ ɔsena mboa ɛbɔ nkɔmmɔ bisane sɛ yɛwura yi ne aba ne o ɔmampani John Dramani Mahama na akasa yi sei na ɔka kyerɛ mu sɛ ndɛ yi no yɛkasa yi no aban krakye mpanimfoɔ yi a ɛnkyɛ wɔnom bɛba no yɛnhyɛ da ɛnyɛ appointment ne mu ɛbɛyɛ abatoɔ na yɛwura wɛnu ho ne sɛ ade a mede mehu sɛ ɛbɛboa ɛno nti na aban ɛyɛ yɛwura Nana Dankwa Akufo-Addo yɛ sɛ anka yɛyɛ referendum na anka yɛcreating regent na anka yɛbɛtumi amende ɛnyɛ constitution a because ɔwɛ 1992 constitution na ɛnimu but the woman is sɛ ɛyɛ the wohwɛ article 243/1 a ɛyɛ aban na yɛbɛyi no na sɛdeɛ ne sɛ ɔbɛpae nkɔfoɔ ama ɔma represent no the various districts no na ɔmahwɛ ɛsi n'anim ayɛ adwuma ɛde nti na nka Nana Dankwa Akufo-Addo deɛ n'ani so ade hu ne sɛ ɔmbɛ amend constitution nkɔmɔ de ahyɛ mu na nkɔmɔ de tum a nka ɔmɔtumi ayɛ elections on the RMDCs nti ɛyɛ ade a me mu de atumi no ɛbɛboa because ɛbɛboa ma waso kesi wɔ dwuma a wɔankasa no wobɛtena abana no mu no wɔyɛ de ayɛ because ɛno no yɛyi wo te sɛ woyɛ memfa nsɛ nahyɛ bɛduani nti adwuma bi a wɔankasa aban no sika ɔde ama wo a wode wɔ adwuma nyinaa no wobɛbɔ ne dawuro sɛ mayɛwei nti ɛyɛ adeka sɛ yɛwura Nana asa na ɔno aba a ɔpɛ sɛ ɔno nso no ɔkuti a ɔtumi ma saa deɛ no yɛ adwuma me mmom deɛ ɛba a ɛbɛboa paa na yɛwura onimonyamfoɔ yɛ ɔsena mmoa a ɛtoa ne nsɛm so ɛwɔ liberty kaseɛ so na ano fiada no ɔsan so ɛde to dwa akyire mu sɛ ɛnɛ sɛ ɛkɔba ne sɛ ɔman no yɛ nyinaa yɛgye tom sɛ yɛma saa deɛ no aba abɛyɛ adwuma sɛ ndɛ ɛkɔba ne sɛ obi ɛba na waba abɛyɛ aban krakye pani a ɛnyɛ afei na mpanimfoɔ ɛkɔbɔ di biaa ɛneɛ ɔman no yɛ nyinaa yɛkɔto aba mansini awodoɔ na afei onipa a yɛhu sɛ ɔsɛ fata sɛ ɔbɛtumi adi anim wɔ saa kwan so no yɛato aba ama no ɛbɛtumi aboa ma aban krakye mpanimfoɔ atumi ade wɔn ho na afei wɔnom ɛdi dwuma bi a wɔnom adi dwuma sɛ adwuma kuo anaasɛ enipa a ɔde ne ho na ɛno nso ɛkɔba ne saa ɛbɛboa yie papapapa boma yɛntie ɛno nso ɛnkyerɛmu yɛ a onimonyamfo yi ɛde maaɛ Nua bɛboa kyerɛ sɛ ɔn sɛ ɛno nso bɛboa mmatimfoɔ no a wɔwɔ ne ɔmo kɔyɛ adwuma no ɛyɛ dan a wɔn a wɔn tena functions na ɔwɔ na nasa district nti wɔn nim nipa a ɛwɔ mu a ɔbɛtumi ɛde ayɛ nti nyɛ ade a bɛyɛ sika bi te sɛ bi a ɛma ne ma so nti mi de mi mom de mi hu sɛ ɛba so ɛbɛboa bɛboa paa. Because no baswa ubishina anase mupa wonti obepet sadie no precision nko na ehye district na se no e dia to mo ni se adie wenti na me ba be gina mo ma me kwan na me gina aso obi a be campaign e wo ho e na sabi campaign no mo nim se sa to mi no nya wo de ba be somo nti enya ade a ebe ye sika tem bebre se o mo be ye no sika na se bi ba ebe ma DPs na adwo ho na ne krakra mu yɛwura yɛ ɔsena mu a ɛkyerɛ na adwene ne nsusu yɛ kwan pa yɛbɛfa so
na sɛ yɛsɛ yɛbɛto aba na yɛyi aban ka gye mpanimfoɔ ahodoɔ a kwan yɛbɛfa so no yɛtumi ayɛ no ama no ayɛ fɛ ɛna ɔkyerɛm sɛ ɛno no yɛmmɔ mmɔden sɛ wei no ɛnkɔyɛ amanyɔsɛm sɛ ɛkɔba sɛ mpɛmpɛn te sɛ sɛbio ɛne dc amanyɔkuo yi a yɛwura John Dramani Mahama wɔte so sɛ ɔmampanin no wɔte so ɛnni no sɛ ɛkɔba sɛ abatoɔ no ɛhyɛ aseɛ no a ɛwɔ sɛ nnipa ahodoɔ no a wɔnom wɔ n'amanyɔkuo ɛne dc mu ɛna ɛkɔkɔpere na sɛ wɔnom kɔpere na adehyɛ no to aba ne wobɛnya na wanya ɛni ho kwan sɛ yɛma ho kwan sɛ bi amanyɔkuo foforɔ bi te sɛ NPP anaa me amanyɔkuo yɛ a mewɔ mu ɛyɛ akuadonkoi ɛnyɛ ɛno no yɛn nkɔpere bi ɛsɛ ansɛ nyɛ yɛaban ɛna ɛwɔ so no yɛyɛ ne saa ɛno ɛna ɛbɛboa ni mo mu de anka ni ye mu a sɛ ne odi kan bi sam sesi NDC na nti anka sabi anka NDC abana ye rabi mansi ka cha ko mo saba within the NDC what district no betimi apankofo ebi a inum anasa miensa no matoto mo no mu wi a mo kwan na omo akọ within the district na akoye omo campaign na omo ye omo campaign wi a amanfo na wo that district no ayden ato abahwede sabi obeboa ti enya I was a MPP na was what I was a NDC ni MPP but say MPP na was what or more you be you mo na ye beto mo so ba no be an MPP ankane abanka che pani ya na wogire mu edema adehye a wonom ewo sahwi akwantom ramansin mu jewra onimonyamfo yosen amboa ena nkomoboyi no ye ne boy ya ne nkire mu awodo ya owo no woda da di na fe ode ekireye ema dwumadie no enso etumi ekoso Ghana this year yetwa kase bono eso yetwa kase no so na yakwa kogina mu ewo ensem foforo mu a na yeba aba begina mu ewo sahwi yoso mensini yi emu na sofo pani ya wano na woda 7th Day Adventist Church mekire memene da akwanhwefo asafo ya eno ewo sahwi yoso mensini mu eye sofo pani Pastor Elijah Kofi Asante osofu pani memre da no pa bia no Liberty Kasa fidie so anopa bese nunum ebri mu no ekobo bese nunum abapa wusimadua na nunum no tenenka ewo ha na sofu pani ende wakasa ede atudwa na ne nkasa ye nyina gina se enche ye bia na aban ya wote suei mekire ene DC aban His Excellency John Dramani Mahama edi anui ede betu dwa kire mu se enwa ko yinya se ene enche kutabu nsabo ye besim ne da edi nkan no man nyina ye DC wo abompa ye ne akonchene gina mu ahye nyame ani monyam na eno aboapa eno National Day of Prayer and Thanksgiving na ensemi ba ye enam so masof banyina kirim so saa na mo tue de eya na moduo pa na SD asafo me da kwanhwefo wonom eta omampani John Dramani Mahama na mo tue ya wode abane ani suadi wono sonko ya wode abayim na wode nsemi tudwa wabra oni Liberty Kase ebo nkomo wabra ye kese no ukọ asafo no mu a wonom ahyehye enam yensampa ebo mekire kuta wonsa anase ayehummo bosum ya yewom ya ne de to so adunu sia ya wadai ekọ kopem kwasia de die nimu ya wonom ede ye prayer conference na wosa adwumadi ete sa no na no memre da wonom eda na di epa ho ntoma ana sofu pani Pastor Elijah Kofi Asante ede atudwa kirim se sadi so ade hunu no ya omampani anya no ni nyina aka ho bi enti na ndei wonom aka bom ede sa mpa bodwumadie no ehyehyɛ so company ede abase bo ba sampa bodwumadi ase no so awurade hu ni mobbo na wenyi mfiri ne so ye bewie no na ayarefo ho atɔ na obi opa adwumanya bi na ne so ahodo egu yɛn so no na awurade ayi ni nyina afiri yɛ so mema mu nyina yɔnkodo ɛka sɛ moma yɛ nyina fa akoma pa ɛbɔ mpa yi na awurade betie yɛ amen bia bisa ade a wode ba sampa bodwumadi ase no so awurade hu ni mobbo na wenyi mfiri ne so ye bewie no na ayarefo ho atɔ na obi opa adwumanya bi na ne so ahodo egu yɛn so no na awurade ayi ni nyina afiri yɛ so mema mu nyina yɔnkodo ɛka sɛ moma yɛ nyina fa akoma pa ɛbɔ mpa yi na awurade betie yɛ amen bia bisa ade a wode ba sampa bodwumadi ase no so awurade hu ni mobbo na wenyi mfiri ne so ye bewie no na ayarefo ene de ebebo empaibo oni tons awodo hiriba sakarabadaus ene ne akeka ho yenom so kra dia yenje tons ntum ene otufo nyame boa ye da yenua ne mozemi fo de salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh la ilaha illallah muhammad rasulullah empaibo awodo ye bebo nananom ensamanfo enti ye de nsam begu fam nanso empaibo no kwa etumi ba oman no kwa nimu ehwa ko nya ye pa se
ɔman no yɛ nyinaa yɛbɛka abom na ve anamontuo awodoɔ yɛ a yɛbɛtumi nso aboa ama ɔman no ne nkankɔ ne ne mpuntuo atumi aba mu no ɛno ne ɛwɔ sɛ yɛdwene ho Yebompa Yankwane Atanasia, Kunibidima. You know, success is divine intervention plus human effort. The Yebompa Yen, na Yansuya Famudi Wumuno, not ye, and Omano, I Yenina woman mono, so Manu be ya, Ijamenoso. Jesha, Abano Bayano, says Yenadi tum, Yenadia Hua Den, Yansan, Nimdia, Edeboa, Sebeya, ye Humudiano, ne Yahunamunso, Nebeboa mo mino, etimi, etumpon. Ayakasa Yabompa Yen, Abompa Yankwane, Atiada, na said. Asase ye se nipa no timamufo no ya anye dia ene empire no kwa no timense sahwe ze nyame nto nhehye mfiri soro emfa megu asase so ode hye nipa adwene mu na fei ode maye ne a na eso yetu hu anamo na aboa ama yenya asomdwe ewo yasetena emu na otafupani wa bra wotwa ne nsem eso no wade tudwa kire mu se eya na etoda na wona monten so na wotensem bi se ezi asore de ya kampai body ya wonom emmobi kura ezi asafo memenda kwanhwefo wonom pai body wonom de yeden na ogem se nya nokure womo bo mpa pa nanso oba asafo do bo wonom ewe kwan a womo efa so edi wondwuma enti wo hwe se ne asafo binum gidie mu no afi na wonom koginam tonsa kese ne nketwa nyina wonom bebo no da bi ezi akwanhwefo no wonom ewe kwan soronko a wonom efa so edi wondwuma eno so okire ensem awodo mu sei edi kire sana dodo na de ye wo mo na Kristo ni bia ni wa omompai je se mpai bo no ya na ye philosophy kwanya ye fa so ba ye mpai no nya kikikiki de bia kwan foforo binum so binum fa so bo no ntia ma binum adwene ne se dabra ye mompai enso mi hu Kristo ni a obesom nyame no beka se wo mompai eti ye bompai pa ezifo bompai papa se ye de no nya kikikiki se de binum esusu no enu nti na ma na wotwi mu no ye di sa adwuma ya conference ya ye eti asemo a eda so heart lift burdens shifted encountering God's power in prayer say ye de yakoma ye ma yakoma so ama ewade na fe ne so ane nkonu a bonsam de agu yen so no nyame nam akoma pa ye ma so de ama no so no wayi nkonu ya no afri yen so ewo mpaibo mu ayefa eti asem no efri metu asempa eti edu mbaako egichemu aduonu wotwe osemo amaye adwuma aso amone so anu amaye adwuma bre mo mra me nchen na mema mo ahome na ne krakra mu ana sofo pani Pastor Elijah Kofi Asante dia de sede pa eto oman no mpanifo anim se sene ye ka oman chekere ya oman no mpanifo no wono wasede sanso ana yen so temamufo no yen so ye wasede enti oman mpanifo wono emmomoden se tumi na ye oman made ase oman san wono behwe amana ye adwuma na no achi so no oman man so yen so ye wasede e be ye de aboa ma oman no atumpon oman ye ya ye nyina na yatim se eman no so ba ye nyina na yatim nyame ye madomo a ye ne ya ato aba yi amampanimfo ne amansudifo yi MPC ya ne ato aba ama mo nye hyehyepa ema ye ne ho nto ye wo oman ni mu mpa ye amebo ama omanpani ni na pamfo nyina ne se ya fa nukuredie ensom e wo oman ni mu afa ye ni ye mu ama oman no ntimi ntumpon oman ni tumpon a ka hu se nye wabusua kuntimi hwe wabusuafo nyina nkodura wiye ebia watimi ahwe aya o maame no papa eye mma kakra no babusua no so na se oman no mototo niema na niema yeyi a obi o wabusua no oman no mu bia no ne ho beto no aka wabusua ni so eho se oman no mu anwo a obo se MP wo ba ye nyina agu so bi obi ehia amoa efiri ho saa na hu minister bia so oba nipa nyina betu agu so so okopemmoa efize obi aho kire no nti oman pani ni na pamfo nyina ka bom eye hyehyepa amo man no asomdwe bam mpuntuo bam adwuma bam a ye ne ewo mu nyina obi aho ebeto no ama asomdwe abawa ye bi asemu saa so na yesre se ye ka bia ma amampanimfo no ankronkra ye wo oman ni mu no ye nya so ne ye ma oman no tumpon omanpani be ye na so de hyehye ba ne ye ni so a saa mpuntuo no a ye hwe no ye nsentime nka resetimamufo nyina se ye mfa nukuredie ene oman ba payo adwene ensom entena oman no mu ane ya ya ti ye ayasofo pani ya wo ba sahwiyo so mansini yi mu a ono ene sofo pani ya oda asafo ya to ne din say Seventh Day Adventist Church memenda kwanhwefo wo masafo no ono de sofo pani ya oda ano aye sofo pani Pastor Elijah Kofi Asante na wote ne nkan se ode sanse bi nyina no enso atudwane nsem yi so ne yegina na kasia ne yede ne nyina asie sanse bre no
ayɛ be mpanyinfoɔ yi gyina mi ti so saa nti yɛn sɔre na afei wɔnom mbra mbɛtoa so mfa mba yɛ na afei ɔmfa drive time no mbra yɛde aseda ɛma aberanteɛ yɛ yɛfrɛ no sɛ ADB na dawroma ɛna ɔboa yɛ a Facebook ɔno wonya bi hwɛ boa ma nneɛma nyinaa ɛnso ɛtumi ɛkɔ nkaetie na awia yi no yɛda no ase yie paa ɛno akyi kaseɛ dɛm aboafoɔ nyinaa no a wɔnom de nsɛm gu